4 deɛ a, yɛnhwɛ adeɛ bi. 2024, apart from the NPP deɛ ebetumi esi sɛ ɛbobɔ ba no, ɛbobɔ ba a wɔn a organize wɔn ho, ɛndeɛ ɛne ɛne sɛ deɛ, ɔmo likely tumi bɔ bɛma sɛ me. Wɔn ntumi ampull themselves together, the likely sɛ there's going to be a danger for them. Ah, Akoma sɛ no, FM nkurɔfoɔ bi dwen 87.9 Kumasi. Yɛdidi ama yɛano afɔ, nti yɛsɛ yɛtoa so di. Ɔmo no so mpɛ obi na obi nso so dwen sɛ ɛkɔm awe yɛn Nti yɛn ɛna ɛwɔ nso mo nkɔ. Yɛn nso aduru yɛn so na yɛnkɔ yi. 2024 election no, interesting ayi a ɛwɔ ho no sɛ wode 7 ka 12 ho a, sɛ 7 December wode ka 12 ho a, na wode kɔka 2024 ho a, wobɛnya number 9. Wote aseɛ? Yeah. 7 December 7 2020, December 2024, which is number 9. Number 9. Fine, yɛhunu sɛ te sɛ obi afiri opposition ba Akoma na FM yɛto aba no, yɛto no 87.9 kradaa Kumasi. owini. Ɛne yɛwo Dr Bawumia 7th October 1963. Ɔwo na ɛbɛkyerɛ no. 1963 no, ɔde Kwadwo. Adwoada. But 7 December 19 2024 no ɛyɛ Memenda. Fine, yɛkɔbɔ Alan deɛ, ɛkyɛkeeɛ no 1955 3rd October, something like that. Ɔno nso so ɛyɛ Confirm Alan ma me. Ah, ɔno nso yɛ Kwadwo. Oh, okay. Ɔno nso yɛ Kwadwo. Interesting. Okay, afei ɔmo a yɛpɛ no, ɛna metena ase ara na Akoma mekɔhwɛ FM Mahama date of 87.9 Kumasi. Yɛwɔ no 29 November 1958, ɔde Kwame. Na wonim sɛ woka ɔmo nyinaa date of birth no bɔ mu a, woka Bawumia deɛ nyinaa bɔ mu a, ɛyɛ day, month and year no a, ɛyɛ number 9 baa wɔde Kwadwo. Woka Mahama day, month and year no bɔ mu a, ɛyɛ number 9. Mbɛtumi mu dɛ monka mom 29 November, number 9 ba wɔde Kwame. Kwame. Single numbers, minia deɛ he na wopa ho.